ya feyenhwe nsam no ase na brantie a ne din de kwabena akoamani adodo na frɛ no Emeka oyitire na babeto dwa se ne girlfriend Abigail Asare ya wono ewo second year general art student wakum no amane wafri nana wafri atafri asase so asante Akyem Nsutam ya no wofante akwa south mensinimo ewo poye mantemu emunchemu Adom TV kase edeba Omanfo bekaye a aye humomo bosome de tosum yenu na Chebe Divisional Police Command edebetu dwase wo hwehwe kwabena komani adodo na afre na Emeka ya wosu se ne kanchema wadi mfie du nwotwe Abigail Asare wawo ne sekan wa Akyem Nsutam ye wo fante akwa south mensinimo apoye mantemu sare wo semisi wo baabi ya Emeka eyitire wabra mentebe nwase bi ba wo ne kanchema yi entem ene wakwako hunu kwabena komani se wawuda enwura bemu ama yamane boni kwasi azo ebo nwamane ye wokyeremu a obomofo babatunde ene koko hu emuyi a okyere se hu enipati konkura ewo nwura nim ene odi Amerika abebo aposifo amane na aposifo nso kɔ ekoye hu hwehwemu ti anopa mu na me ese me kono makwa kopekoto kakra me kɔye me wura bush numu atu anamo me chi koto baako 14 baako a me baba ba chi na asoso ma ye 15 pepepe me kɔ manim kakra bi na me hu se asa abo bi awu eda ho na me hwɛ ade ni ye na kyese ni pati me pagya mani na me hu se lalon bi sen bia no so na me se no obi ababa ye no ho bɔne wa ha asɛm wei me de fa he ade a makwa kɔ hu aburo ma adwene me ntia ase so nti sa na tie de a ade akye na me hu ye de a me de asɛm no bɛkwa akɔto kurura anim nti na kyese asɛm a ba na no kurura anim na me de kɔ ye no tumpenifo di machi se ye mmra na ye mma mehwɛ se de tie nti si an ya baba bedu obi ahu nani so ama ne papers bibia ne particulars ni na wo bag no me ye hu se ye ono a